ana abusuapanyin ne woni ane ka na ho kwan yo mfo aso that lumba woni fie no enya mra kwan so ya Ghana mra nyintum na amamre ne amane kwan so nkranfo amamre ne amane so nyintum a ene obetumi akoda fiase be sa abosom miensa ya emra abosom miensa assemble ba debi this is what our Public Health Act 2012 eka. Right, abusuafo for bechiachi obia obia kwaba e de Baba Grace TV so me say twede ampo nyankopon antom obia ho ye abusuafo na de bia me kan so be pay so listen in first time na wa subscribe to Baba Grace TV amame na fe wa share ama fofo nso nya bia hwe nim say obia ntia me sure na onya so akoma so aye fama abusua onim se de yin enim no na wotwe twa mu ebra abusuafo ekopie mo court that lumban sem ya ho ena papa obegina mu de mai na abusuapan ni e de tudwa se o kan wo bia te seta de bampo isie no e wo no ane fie wo islegon enkan ani nyina ne se sebi ekoba ase na benu mu e bokoko se musie no aye betu ya mo be hye bia ba betu ni ade enti no busuro se chanko mo kosi da de lumba e wo kuma se ya se eye pa kusuro se yesu te ko no bi kotu a na o mo ka o masem se no ti na ma o pe koti kwan so o mo kosi no e wo de fie wo nkan e man mu ama nsem na be deja o be kai kwan che enre ya asememende ya na oheni bi ono so won kan ababo ntia be ka se etian kan fa mamre ni amane enti na busuapanyi kwan be ya omutu na de so na afi na matem kunye won kan mamu sorry na omu hwe se eni mo ni mu yobetu funu de free ifi ho na wa ya mamre ni amane bi ese fatanye sa ebetimi ko adi sunsuanso abrege nuanom a omote empatem ho ena afi asase no wo papa na kan ya kan de kosi se empokra na busuapanyi na de awaye or the fear can assassin no ensem bi no kan na onim se saa nsem we koso ayen ka bi nhiem saa Ghana mra mu mpo abusua saa de ye koso Ghana mra itia yes yen Public Health Act no mra mpanyimfo akekere de bo man hu ban efa se ya somdwie na fa ya pomuden se amanse apomuden ho no itia into de onim ye hu saa act no mra no de ye ka de afa saa de ye koso ye be dimu komo kakra bi ya chese empanyimfo ni brimpo no maka se saa de akoso mo hwehwe mo se nyamra kwan so ena busuapanyi fa so ha Ghana ma betimi de busuapanyi akotwele fiase ama Ghana mra nnati anyame na make saa na mra na ka na yinremwe enti on your screen the Public Health Act 2012 afin pimie ne dumie no mo ena otintim ye Act 851 Act 851 no part 5 hwedi abusuan say environmental sanitation say ye hwe say ye montene so ye mfie mu ye mpata mu ye bedi ho ni na boni bia ma ensem bebre na wono but o hwe this part na atifia asem no headline or say hindering disposal of dead body so obi kwa be nyame dia na on say normally obi nyame dia o se kokra na wamusie na bia yenye ne sande wakokra na obabi ye be kata baby esi no so ye ma obi hu say nipa na ha na ekosie na ha de kokra no ya mfa na nkwa asiye ya kokra no baabi ha na se ye pese ye kata baabi ekwa nipa no so a obi anhu na se ne kohye kokom baabi a Ghana mra no kasa editia to the hentu ebo ase ni ntie de mra no ka the di kan no say a person commits an offense if that person na say obi etu anamon bi a waye bone wafom Ghana mra if that person did anything from Ghana, did he continue unlawfully hinders the disposal of a dead body. To say will be a media Public Health Act 2012 account will be a media na I was a cranny panel. And there be a yenim se nipa so cry I see your crubia when I say and part this year crowd or what this year ya that lumba this year no pakos what this year see ho and so tell kwa this year see ho ya ho na mramu was a crown and mamani amani Mr. Mika I was your crown so be nya media na sabi ya mfamra kwan so anya de ye na mom nipa no unlawfully hinders the disposal of a dead body nipa no pakoti kwan bi so na wa mfamra kwan so na baby a was your crown nipa no anya ne sa nipa no kosie baby a onye tumi mfuro bia na mra ma kwan a nipa na fom ebusiam say de ekosi wotimase a sa na mra ne ka and na obeka sai na no me dey so kasi so say
na nanom e won kan omo nim de course ntia abusuapani tu saa na mo no ɛna ɔka koraa ka ho bi mu sɛ wɔn nkanfo asase so no sɛ obi yɛ nyame dia mpo na sɛ ebesie no fie a nyɛ sɛ ofiti ya no ɔbɛka sɛ nipa no fie a wasi nti wo tu amana na adena hyɛ wɔ daabi ɔsɛ nyɛ obiara mpo ɛwɔ nkanma mu nyɛ obiara na wɔtumi sɛ ebi ayɛ ɔde fɔ sɛ deɛ nti wu a yɛnsie wɔ fie daabi ɔkyerɛ sɛ nkan amammerɛ mu no agye sɛ ahemfo ti ahemfo no a wɔn nkan hɔ no wɔn mu abi na wɔn wɔ etimi sie wɔn wɔ wɔn fie na no koraa no abusua tie ni o na ne se ɛno koraa nsa na woyɛ ɔhene na abɛwu ne besie wɔ wankasa wo fie no agye sɛ wote ase na bia wonya asa adwene sɛ daakye wu a yɛnsie wɔ fie no wafrɛ wulɔmmɔ ɔmo kyerɛ sɛ wulɔmmɔfoɔ no kɔ nkan a ha asante a kɛbɛka sɛ akɔmfoɔ na ɔmo abɛkɔm ayɛ amammerɛ ne amane abusa asase no sɛ asase no agye tom sɛ wu a yɛnsie wɔ fie nti ɔmobusa ɔmobɛsrɛ kwan sɛ asase no ama kwan a nka bi a wode wote ase wopɛ sɛ nka wu a ɛsie wɔ wo fie but asase no ama kwan a yɛnyɛ ne saa nti gye sɛ asase no gye wo tom asase no gye wo tom wie a ɔmo ayɛ amammerɛ ne amane yɛ sɛ fata our customs and traditions yɛ a Ghana mmara gye tom no ɔmo ayɛ ansa na yɛsie wɔ hɔ ɛna menyi ni yie sɛ na ɔbɛka saa yɛ hefe bi o bɛ chofa ni atoko efia ɔna ɛyɛ jasehene na sɛ jasekyɛm of kaneshi ɛde bobu ahye ɔyɛ ɔhene wɔn kan deɛ sɛ sɛbi omisɛm ka busa pɛyɛ tu saa na mo wɔ nyinaa ɔbɛyɛ awɛ abusa ɔmo sɛ that ne sitie but ɔhɛ public health act na ɔse sɛ obi amfa mmara kwan so na ɔde obi amu kɔ sia dead body bi kɔ sia wato mmara nti no yɛ baako nti wohwɛ deɛ mmara yi ka ɛne deɛ ɛkɔɔ so yɛ a it's as though say omo di sie obiara nim baabi a na obiara nim baabi esi that number and obiara mo ho wa menyi ni sɛ na nanom atem kunya ho ne obɛka sɛ ɔso onim ti na sɛ likely sɛ ahemfo no dodo no anim but ɔmo so ɔmo amamre no nkyerɛ saa ɛna Ghana ma no so nkyerɛ saa and the how sure are we sɛ ɔmo involve sɛbio sanitation mpanyinfoɔ ne adeɛ sɛdeɛ amra no ka ɛno yɛ baako deɛ ɛtɔ so mmienu if that person without lawful authority disinters, dissect or mutilate a dead body. Ti no so back so bewu na obepɛ kɔti kwan bi so na ebi ɔno apapa nipa no ɛwɔ abro bi ama na saa kwan no ɔno a kyerɛ sɛ ɔyɛ bibi di aka nipa no ɔyɛ nyame dia no sɛ bi nipa dua na mu no ɔpapai so ho ni nyina so ti amra ɛno de ɛnyɛ hɔ ne yɛhwɛ but yɛhwɛ the first part no ɛna afei so back was say if that person being under a duty to cause a dead body to be disposed of fails to discharge that duty na sɛ obi nso a mmara hyɛ no ne dwumadie yɛ awodie ne sɛ ɔsɔ hwɛ sɛ obi a ɔyɛ nyame deɛ wakɔpɛ no korabea asomdwie kwan so na biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ na wanyɛ no ɔno nso yɛ sɛ wafom mmara but ne nyinaa wɔhwɛ these three instance a mmara ne ka ho asɛm no a baabi a sɛbi deɛ akɔ so yi yɛbɛtumi aka sɛ abusuapani ebi a yɛbɛbusa questions wɔ kakra ne sɛ a person commit an offence if that person unlawfully hinders the disposal of a dead body because that number yɛ nyame dia ya na nanom atsɛn kunya na de hyɛ abusua sɛ yɛhwɛ sɛ yɛde bɛba paako so ebi sɛ yɛde bɛba kɔɔ no that was the expectation ya empo na nanom a free sɛ ankɔ mu kyerɛ sɛ after now mu nim bia yɛsi yɛde number na sɛ everything tilts towards the point sɛ abusua pani kwan bi so hindered the disposal of that number ti wan kyerɛ baabi yɛsi that number obi anim kɔpem sɛ na ano yɛ na ne si na emu yɛ na kɔpa ɛwɔ kɔtɔ waka sɛ o efie hɔ that number fie hɔ East Legon ɛna yɛsie no ɛno na Ghana ma kyerɛ sɛ so obi yɛ biribi saa etia Ghana mmara na yɛba bɛhwɛ punishment ɛwɔ so obi kɔyɛ biribi saa ɛdeɛ na Ghana mmara no ka ɛde fa ho tie wɔ sɛ a person who contravenes subsection 1 deɛ mabɔ so nyinaa no is liable on summary conviction to a fine of not more than 50 penalty units or to a term of imprisonment of not more than 3 months. Or say a person who contravenes subsection 1 is liable on summary conviction to a fine of not more than 50 penalty units or to a term of imprisonment of not more than 3 months. This is how we are question. Say mpanyinfo hwehwɛ mu a na beto dwa sɛ sabi ana abusua panyin ne wɔne ane ka na ho kwan yɛ ɔmofo aso sie that number wɔ ne fie no ɛnyɛ mmara kwan so ya Ghana mmara nyintum na amammerɛ ne amanneɛ kwan so nkranfo amammerɛ ne amanneɛ so nyintum a ɛneɛ ɔbɛtumi akɔda afiase bɛyɛ sɛ abosome mmiɛnsa yɛ a ɛmmoro abosome mmiɛnsa asɛm bɛba da bi deɛ abusua this is what our public health at 2012 ɛka sɛ obi wu ne obɛyɛ nyame deɛ a ɛni kwan sɛ baabi a yɛbɛsie no anaasɛ baabi a wakɔsie no yɛde sie yɛhenda yɛkata so
So because yɛnim sɛ baabi a yɛsie nipa yɛ musieɛ ɛna mpo adehyeɛ mu nananom ate nkonnwa mu no baabi a yɛsie wɔn yɛ ɛyɛ kuro biara mu wɔn adehyeɛ no bɛn mu hɔ na yɛsie wɔn nti ɛbaa ne sɛ na Dade Lumba deɛ ti afei na mate na na ɔbɛka saa na ne bra na n'ani abere nyinaa ase ɛna afei so ɛyɛ Councillor Richard mu ani na ɔmo abra na ɔmo ka nsɛm nyinaa afei na mate ase and this is something a yɛ mmra ne kasetia ti sɛ akɔba ne sei na ahyɛseɛ nsɛm no hyɛ ase obiara yɛ din ne adeɛ a sɛsi adeɛ abusuapanyin ne spokesperson na abusuapanyin spokesperson na abɛka sɛ ɔmo sie no wɔ ne fie sɛ sɛ ɔmo mpɛ sɛ amanfoɔ bɛhu akyire sɛ ɔmo pɛ kɔkɔm kɔ sie no nti I know sɛ adeɛ wei a ɛyɛ mmara na yɛ public health act no esi tie no deɛ ɛntɛbanyɛ sɛ ebi yɛ kɔkye obi wɔyɛ megye di yie sɛ mpanyinfoɔ bɛtumi ato nsa ɛde afrɛ papa yi a ɔka asase wɔn sɛ Councillor Richard ka the same thing papa bebree na nya adwene mmara no saa na ɛkyerɛ nti papa na ɔkɔka asasɛm wɔ court hɔ sɛ o Dade Lumba kwa esi na ɔno ne fie no I think sɛ ɛwɔ sɛ nka mpanyinfoɔ to wɔn nsa frɛ no mo kyerɛ bambɔfoɔ mpanyinfoɔ sɛ dɛbi Ghana ma ne kasa ti asa nti bɛboa yɛn yɛsɛ bi ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ne hyɛ afiase ɔbɛboa ɔmo with investigation ɛkɔba saa na abusuapanyin nso bi a obetumi aboa wɔn nhwɛmu a na ɔmo nyinaa ba abɛboa because first of all wei nyinaa yɛ environmental sanitation sɛ wɔn yɛ tempatem wɔ wɔn ho bambɔ ɛna afei wɔn asomdwe no wɔn apɔmuden and meaning sɛ bi wɔn ɛbɔ fipa wɔn nyinaa nkora deɛ awɔ ɛsɛ sɛ na ɛkɔɔ so what is the implications of saa adeɛ no koraa because sɛdeɛ wɔn kan yi spiritually no ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ yɛ deɛ wɔn bɛyɛ meaning sɛ nana afei nkran bɛkasa yi ɔsɛ they are not aware of anything ɛdi na sɛ spiritually nneɛma bi a wɔsɛ nka mpanyinfoɔ de gu akora no meaning sɛ ebi wɔn yɛ and then also I mean physically ɛba yi wiase ankasa mu a honam mu yɛapɔ mu den so ɛho nsɛm te sɛ whether medical experts na adeɛ a mmara ma wɔn kwan yɛnhwɛ ne yie o ɛnyɛ sɛ bi a obi ti baabi na bi a obi akɔfɔ no medical expert bi sɛ brand bɛhwɛ daabi medical expert a mmara ma wɔn ho kwan because I know sɛ ɔkɔ district bi a ne municipal ne metropolitan bi a yɛwɔ sanitation officers ne mu mpanyinfoɔ a biribi sɛ wɔn na ɛbɛhwɛ sɛ ɛne yɛ sɛ sɛ na wɔpɛ sɛ moyɛ deɛ a yɛmfa process wei nyinaa mu yɛni kan yɛ sɛ yɛwi a yɛnkɔ ha yɛnkɔgye krataa wei mpanyinfoɔ ɛmfa wei ma yɛ ɔmomfa mpanyinfoɔ wei ma yɛ na ɔmma yɛ kwan na ɔmadi akyire nhwɛ sɛ yɛbɛyɛ biribiara ne kwan so ne kwan so nti wɔn nyinaa did they involve them did they involve I mean the powers that be stakeholders yɛbɛboa a ɛnkɔfa nyɛ sɛ bi a obi bɛka sɛ kɔmna dɛn na obi fi asɛm ɔde na ɔka ne si anaasɛ dɛbi nyɛ saa but then the health of yɛn nuanom mu ɛte saa mpɔtam mu nyinaa no ɛno nso ho asɛm ka ho bi sɛ abɛɛ ɔsɛ yi na ɛhwɛ ne yɛka because mmara no ka a state ne clear and I now agree with ɛyɛ Councillor Richard sɛ ampa sɛ saa deɛ a ne papa na ɔka saa no police wɔ invite no nyɛ sɛ obi akyi no ɔn invite no ɔmɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu yie na ɔmɛdom police foɔ nkyerɛmu na ɔmɛtim fa nyɛ investigation because sɛ nyɛ saa kyena nko na ɛkɔ akɔnyɛ nsunsuansoɔ wɔ yɛn maame nom yɛn papa nom yɛn ɔfa no yɛn nuanom a wɔwɔ mpɔtam wɔ so both spiritually and physically spiritually deɛ mɛde kɛyɛ ka sɛ nkranfoɔ no sɛ ɔmo amammerɛ no kyerɛ sɛ obi wu na wobɛsie wɔ ne fie a mɛde kɛyɛ abɔ bɔ nyinaa so yɛn nyinaa nso kyerɛ sɛ nkranfoɔ no kyerɛ sɛ ɔmo amammerɛ no mpɔ busuapɛ ne ani so nti wato mmara yɛwɔ sɛ nkran asase no mpanyinfoɔ yɛ a asase no ɔmo hwɛ so ɛne ne die ɛne baako na ɔnim saa asɛm a mbɔ so yɛ no yɛnya a deep explanation nti yɛn to yɛ wɔ ne nwura mu yi ɔsɛ hinder the disposal of a dead body in Ochechemi refers to the act of obstructing, delaying or preventing the lawful and proper burial or cremation of a deceased person. That's obi nyame dia na yam to yɛbo ase amfa mmara kwan so amfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so anyɛ nneɛma sɛ deɛ yɛsɛ yɛ no mmara mu ɛne sɛ deɛ amammerɛ ne amanneɛ si kyerɛ no a ne nyinaa etia sɛ deɛ esi ɛte etia saa nsɛm a yɛka ho asɛm yi nti nyi kwan sɛ yɛ biribi a bɛtwentwɛn nneɛma ase nyi kwan sɛ yɛ biribi a asɛ ɛbɛsi amara amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛdeɛ yɛbɛsi asie obi so ɔmo no yɛ baako ɛna wɔkyerɛm sɛ yɛsɛ no korɛ ɛyɛ criminal offence a bɛde kii aka ho asɛm sɛ wotumi akɔda afiase more than 3 months nti etia Ghana mara no ɛkasa etia sɛdeɛ ɛsi etie ɛna ɔsɛ okɔ aman bebree so a it violates the duty to bury the dead and can interfere with legal investigation no korɛ because esi a ɛkɔba sɛ ɔn sɛ asɛm no korɛ aba yi na Dade Lumba nua aba akyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ nhwɛmu hu de kunu nua bɛrima na nsa na yɛsie no so wate aseɛ ɛna bi sɛ daabi sɛ mekɔsie no a ebia na kyena ho obi akɔ akɔtu ɛnti sɛ adeɛ amanfoɔ so bɛtu deɛ mensie no Kumase na obi akɔ akɔtu nti ɛne yɛmfa no nkɔsie yɛnkɔ hinda dead body no ɛwɔ baabi a yɛnkran no ano fie ɛno sɛ basa nso a ɛno no interfere with legal investigations because investigation a saa na ɛkrata yi ka investigation ne yɛ maame akɔ so abɛmpɔma apɛ sɛ ɔyɛ no
Nam say you see that number on fee, said the was your penny exposed person you can. Na kokoma the omo henda baby esi no investigation ntimi ankoso said the ICT here. And was a key aspect of this offense includes some that I will be to yenhwem yenchuchum you say. The kind I say preventing burial, deliberately hindering the next of kin or authorized representatives from carrying out their duty to bury or dispose of the body. In Jibia, Ubia, Nipa no obi di na de, and I say one year, and Ramo Mokwain, say also di nipa kwa na de, and I say Ramo Mokwain, so much of a only Bakoya or in Yamidian. Now, Musi or Mokwain, a moon penny woman, ya mamma, and money, yes, a fata. One penny, Emma on cry nipa, said yes, a fatana, and with Yamra. Okay, now Bakus say obstructing inquests, and then I say hiding, attention, hiding or destroying the body to prevent a coroner or medical examiner from determining the cause of death. Yes, Nina say, Sakoba say, Nipa no Yamidiano, or the Nico sie, Chinchina Nico sie baby. Said the Ebeya, oh my quine, Emma, Sabi, and Shemoon, a ya pomodin for a pomodin, I say, a doctor for one year, waka 1 year, being Yamedia, on Papa, Shemoon, the Kuno. Sɛ wokɔkora nipa de nipa no akɔsie baabi sɛ ɛbɛyɛ asaafo ɛnya tumi anaa wonya kwan ɛhu deɛ kum nipa no ɛtia mmara ɛtia Ghana mmara paa nti na sɛ act 851 a yɛka ho asɛm yi aba bɛpii ha a ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ saa nneɛma no ɛkɔ so a ɛtia Ghana mmara paa. And then also yɛnhwɛ baako illegal disposition nso sɛ transporting the body to unauthorized areas or disposing of it in a manner that causes legal or social issues. Exactly. But I also say, Impocrano, yes, will be baby, yes, no. Interior that lumber, the way in media, on which I say, on the cocoa share on one fee. Yeah, and now Casa H. say, Obia man a quine. Obia ma, Abusian for and Abusia penny quine. El Naquaco baby, and Madame man a quine, honum. Ecobasa, it's midday, and some biba, the legal issues. Yes, because say obi wɔ pɛtɛm wɔ no ɔpɛ sɛ ɔtake mu wɔ na Ghana man kasa te wetumi atake mu na nti na mo de funu abɛhyɛ yɛn mpatɛm a mo bɛsie funu wɔ yɛn mpatɛm abra mo go through the processes ɛno yɛ baako ɛna afei social issues so bebree na de ba environmental issues ne adeɛ ne yɛka sɛ yɛka yɛnka ne yɛhwie nti wɔn nyinaa kɔkɔsi saa asɛm a yɛka no so etwa nam to so sɛ ɛneɛ if this is anything to go by. Now all the processes and I was almost firm and mamma and money mu they also move and to be so to be and say, oh, when to me and to me now, yes, I'll be there. Now I told you your mom paying for some sorry. No mama can amra. I hear you man said yeah, is yet TNT. I was with you and rather the American and then Yami Adoma, your chance on it. I said, there be intimate and quite intimate. Fine from a talk in enemy and TRC Act Public Health Act no. Public Health Act 2012, Act 851. And a church sansen wing them. So be a sa wire bonus will be a pequen be so now one family quine so equals at the nipple in your media. Echo she baby, echo crano baby, a young man a quine, baby, I'm Rama quine. Or Tumra, here was a gun of Brano, and then 80. As will be family quine so, or be on family quine so. Now, Obi and Yamdia no papa, and could you trust a bit or Becca maybe so, and so much in any pakudi. And I feel, Obi so. Yeah, and Russian and say what's one the crowd as soon as you are now benting. No, you may dear went me said yes with ya. I mean, more professional people, yeah, or more a cranny panel near Casasana at the chair. Almost almost to me, almost there's a matter to Ghana man. I call Bassa will be too sang Ghana railway now. And yet, not sanity at the end of a fine of no more than 50 penalty units. And yes, answer, or bet me a term of imprisonment, a year not more than 3 months. To say that Ghana man can. Yeah, share my moon for some beboa. Na I don't know, say, on being shemu, I mean, who say, okay, I was did he go through all the processes, etc. Said ya, na a citiano, na 20 sounds swa and can climb on your becca say. Uncle Bear aware. Ɔhene yɛ ɔbɛkasa yɛn nka ɔmo nyinaa bɛyɛ awɛ sɛ o ampa abusuapɛni tu saa na mo yi ɔmo ma akwan na mpanyinfoɔ ma akwan ɛna bibi akyerɛ sɛ ɔmo nyɛ awɛ because ɔse so obi yɛ nyame deɛ a wɔnkran asase so no ɛnyɛ obi a na esie wɔn fie ɛyɛ ahemfo na ahemfo no koraa no odi kan kato wɔ ɛma wulo mmɔfoɔ no ba ɛbɛyɛ amamani amani ɛhwɛ sɛ ampa ɔmo bɛgye asase no bɛgye wɔtom te yɛn sie wɔ hɔ ana asase no yi ntum a obi a ne ho asɛm bi aka yɛn sie wɔ no so the question we are asking say did they do all this and sana omutu sana monwe ana enti in the beginning was a funny church said the inti okusi for no one fee and say
the spokesperson kyerɛ sɛ deɛ nti a wɔkɔsie funu that number fie ne sɛ na dede ne dɔɔso wɔ Kumasi a yɛbɛtu funu nti ebi a now we escape one problem but sisi ahwɛ problem sɛ de aba which is nananom deɛ a nananom ɛwɔ nkran amane a wɔnyɛ no yɛ baako and then also deɛ mmara yi kura kan sɛ mpanyinfoɔ yɛ nhwehwɛ na kɔba sɛ wɔntu anamɔ nyinaa anamontu wɔ nyinaa ɛno nso mmara bɛtumi ne wadi nti na yɛ kwan anaasɛ ba nti sometimes ɛyɛ sɛ ba sɛ na ne yɛ mu bi nsɛm a no yɛsrɛ ka sɛ yɛpa akyɛw ne deɛ ni ahobrɛaseɛ kwan so nanom to wɔn bo ase anaa abusuapɔni to ne bo ase mesrɛ me ka na nka nti ho ase bi aba bi a wɔn siesie because wɔn siesie wɔn nyinaa nsɛm wie a yi ne sɛ nka obi ka sɛ wɔakɔtu funu wɔsaa abɛn na nteaseɛ na ɛmaa nteaseɛ maa because immediate family no maame akɔsi abɛnpoma ne ɔfa yapoku ne mama gyina kyɛn fi dadulumba na wɔn nyinaa kyerɛ sɛ mama kyɛn na mo kyerɛ sɛ nya mo kyɛn ne nye nhwɛ mu deɛ kum dadulumba ansa ne akɔsie and the beginning says saa abɛn no ana nteaseɛ maa na ebi anka na abusuapɔni nya abokyere ɛna nteaseɛ baa ya ɛnyɛ ne sɛ ebi okɔsie dadulumba wɔ ne fie nkran a ne spokesperson ana ɔkɔ pa ebetumi akɔfɔ ɔhaw ne amaneɛ wɔ nyinaa bɛyi so nti you were escaping one problem but you see wakɔto so many problems. I think say with time most of us would be vindicated because you can answer no na and when you nim soon was some so for quite a man for so for me tight in power or kasa so there be some we are now minting was near there's no way else was your penny could see from to the boss na on just will be see funny in table be come between you and son or we na carbon I see that lumber a son says so from the kaya could see say so obi wu na yɛ nsie ne yɛ atwerɛsɛm koraka ɔpɔn ba ɛwɔ mfa so kyɛn no ɛna afei obi wɔ ɛsɛ yɛkɔyɛ yie no nyɛ sɛ yie ne yɛkɔyɛ n'akyi yie nti nokora nsɛ dada no bɛ yie ɛkɔɔ so ɛyɛ n'akyi yie ne ɛyɛ yie daabi nokora yɛ baako pɛ nti n'akyi yie na ebesi na ebi a wɔmpɛ sɛ wɔbɛka nokora kyɛn ba yɛka nokora a mɛnti ho ase wɔ mu ɛnti aseɛ nim manso wɔ abusua no nti n'akyi yie ne ɛyɛ yie daabi so and let's not forget yɛbɛka yɛ abra nananom a wɔwɔ paako so ade hyɛ abusua ne hyia so butu abusua pɛn na abrewa bi baa fie hɔ ɛbɛkasa abrewa ne kasɛm na ɔkaa sɛ dadulumba abɛso no dahe sɛ mpo baabi ɔda wɔ ne fie wɔ ɛyɛ ɔmo kɔsie no wɔ baabi na baabi ɔmo kɔsie no n'ani nye na ho ntɔ no nti ɔmo mfa no mbra n'abusuafoɔ mu sɛ wɔbrɛ na wɔyɛ sɛ ɔba n'abusuafoɔ mu nso a asɛ simpie bi barrier bi wɔ hɔ nti wɔntumi mma abusua bɛkae maame abrewa no maame abrewa no kɔ abɛka bebree na ayɛ sɛ abrewa bi ansɛm bebree na ɔka kasa ne adeɛ obi na abɔ ne paa but ɛne bi tie nsɛm wɔ yi a ɔba so ya ne the spokesperson yɛ akan a na ɛne ɛyɛ akotwa na amato sɛ ne maame n'asɛm ɔkan no ebi na nokora bi wɔ baabi abusua mi nso wate ma se a because maame ne bɛka ase dadulumba nti saa abrewa na ɔka sɛ ne ho ntɔ na abusuafo bi sɛ ne yɛ ni baabi esie no maame ne yɛ sɛ dadulumba kasa fa ne mu sɛ yɛsie no ɛwɔ no ne fie ɛna aba abɛtɔ dwa nti ɛne yɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ na abrewa n'asɛm a ɔka sɛ dadulumba kɔ baabi ɔwɔ ne ho ntɔ no na oni adigye ɔpɛ sɛ ɔba n'abusuafoɔ nkyɛn no ɛne abusuafoɔ mpɛ ho asɛm ka nti mɛsrɛ na abusuafoɔ ni sɛ despite saa nneɛma akɔ so nyinaa no sɛ mpo Ghana mmara no bɛdi mpanyinfoɔ yɛ nhwɛmu no sɛ ɛtɔ kyɛma na mmara no di a ɛne ni but then spiritual side na mekɔ agye hia me sɛdeɛ nanom ɛwɔ nkan kasaeɛ no amema ne amane bi ɛsɛ fata biara sɛ bɛyɛ yi a nka wɔn nyɛ ɛsɛ wɔn bɛtumi kɔ wɔn ntu mfa mfiri wɔn mfa no mmra n'abusuafoɔ mu because that number sunsun bɛhyɛ abura no mu a ne kan sɛ baabi ɔwɔ n'ani nye baabi ɔwɔ no ne ho ntɔ no ɔfa yaw ne amane mu nti wɔn ntɛmpa wɔn fa no mmra n'abusuafoɔ mu nti sɛ ɛbɛyɛ bi a ne sunsun anaasɛ ne kra sɛ deɛ yi o ebɛnya asomdwe no nka wɔn nyɛ ne saa na ɛmo bibi anya bɔkɔ abusua mo da sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me de ne kɔm na wɔsu nyame nka nyinaa yɛ ho na ɔnte n'anim ɛnkyerɛ asɛm wɔ yɛ abɛɛ da biara mzadeɛ kyɛn adeɛ sɛ na foforɔ ba na ho behia sɛ yɛbɛkɔ so ade education abra mansan yɛasɛ nyame sɛ ɔno amrɛ mu na ɔma bibi anya bɔkɔ because this is not what we anticipated for that lumba yɛ legend kɛseɛ yɛ akyɛ sɛ ɔdɔm ankɔma nyankopɔn ne bɛsom ɛbɛdɔm Ghana man na ne soa wɔ mfɔsoa ma ɔman no ne wiase nyinaa no ɛnyɛ sɛ ne yɛpɛ ne sɛ ɔbɛyɛ nyame deɛ na adeɛ bɛkyɛ adeɛ sa no ɛnsɛm bebree na firi mu ba bɛda akɔba ne saa nti ne yɛsere sɛ mpanyinfoɔ mmoa na nka wedeɛ woyi na nkɔ benkum na nka ntiaseɛ mmra na ntiaseɛ bɛba a bizi sɛ na pɛpɛɛpɛ yɛ aba nti mpanyinfoɔ mmoa na pɛpɛɛpɛ yɛ mmoa mmra na obi antene ho ase ne yɛmfa nka bɔ mu na afei biribi ato ntwa na dadulumba nkɔ dadi bi ɔmo mu ne nsunsun ho asɛm nyam na nana bi ma na ama mekɔ na ɔkan ɔsɛ dadulumba ba saa ɔbrɛ wɔ asamando bi nsɛm no dɔɔso na ka susu ka the same day dadulumba brɛ wɔ asamando ɛnyɛ saa ne yɛpɛ no ɛna ntam maame yɛ ansamakɔm bɛhyɛ ne mu ɔso ka sɛ ne ho ntɔ no ɔntimi ntena ɔntimi na dadulumba sunsun ho ntɔ no ɔnenam asɛ ɔntimi mma n'abusuafo tie srɛ na yin sɛ sɛ ne yɛpɛ sɛ legend a wasom Ghana man yɛpɛ sɛ ne wɔ akyi ntimi srɛ mo amammerɛ bi yɛ sɛ fata bia monyɛ
na wontimi na di mai na nsɛm yɛ tuntwa ne yɛntimi nkɔnkɔ yɛ ne menhwɛ nneɛma de mpuntuo ɛbɛbrɛ yɛ man Ghana meda sɛ wogye brɛ na wohwɛ mede de kwabena wo so kae sɛ obi trading enterprise wɔ Kumase South Central Junction so yas na wopata de papa ɛpɔ papa ne perfume papa de ɛba akɔpɛ na wane obi trading enterprise wɔ Kumase South Central Junction kɔe na kɔgye wo ntade papa na perfume papa mɛsi ɔmo perfume wode gu ho na na mampo wobɛtumi afrɛ from atebu yɛgyi adwira amanten sɛ wate perfume gu ho last me na madwo so obi frɛ me from Kumawu dade ase kwabena mate perfume gu ho no obi am na madwo so no me na mafigya so obi frɛ me from Asante Asokore obi frɛ me from say nkron bi wa agogo area hɔ no sɛ ne agya no ne adeɛ sɛ ɔmate perfume gu ho obi trading enterprise as American for better grace financial services de ama Ghana for America and Canada for insurance won sensem de eba kopɛ ɛno and better grace financial services nti bi srɛ wo America and Canada fa ho better grace wate the balance say usi no musi sika na ko ho gym na ko ba se ohia sika obetam sika boom the amount ɔmpɛ wei na ɛdeɛn ɛna ɔpɛ ɛna no musi sika na man da so na so how ne man ye bi pa na bibi nti ntimi nya adwuma bi ma busua ɔmo abeso ɔmo ahwɛ wa akɔpem sɛ wobɛyɛ nyame dia na afei ɔmo anso ɔmo ahwɛ ɔmo akɔpem sɛ ɔmo bɛwie suapɔn anaasɛ college bi better grace here ɔsɛ financial freedom for everyone ebi nso a na woni Canada anaa woni America na ɛwɔ Ghana na nso wɔ Japan wɔ Canada wokura ho nkrataa wosie sika wɔ hɔ a ɔsɛ fata sɛ ɔne better grace financial services etu anamo ti bi srɛ fa number na de ma wadan na ɛnkasa na biribi ankɔ yɛ mfama finally make am for recharge automobile so de ama ni na sɛ ne wiase ɛwɔ abusua sɛ wobɛnya car paa ne border from ne papa atwi no ɛho ɔden nti sɛ wopɛ car tɔ na wo sika no nhyɛ da nɔɔso saa but sika no ɛyɛ okay ɛboɔ no wopɛ car border from ne papa ɛno ane recharge automobiles sanse sɛ wɔmakɔfa cars papa ba car bi a wopɛ atɔ biara wo sika no wokɔ a wombɛnya wo so no wodeɛ ɛde ama wo afei wopɛ sɛ wotɔn cars wonya obi ama ne ntɔ a frɛ recharge automobiles ɔmo abɛdi animu na ɔmatɔn car no de ama asomdwe kwan so afei wowɔ akwantu wopɛ sɛ wotɔ car bi ba Ghana na nso wohu deɛ wobɛyɛ a recharge automobiles ɔmo abɛyɛ assist no ɔmo atɔ car no yɛfiri akwantu mu ɛde aba Ghana bɛdu port wɔn so a ɔmo agent ɛwɔ hɔ no ma bibi abɛyɛ asomdwe ɛde ama no mokora mo yɛ aban adwuma no market afa controller and accountant general anaasɛ mo asɛ bi mo address na yɛhwɛ mo a yɛbɛhu mo deɛ mato di car bi a onya bi akɔ no recharge nkɔ nhyehyɛ na fa kakra to ase a bɛma wo na fo tia kakra na bibia ɛnso ayɛ yɛ de ama Kumase a ɔmo asafo ɔmo asquad the arc ɛna nkran so ɔmo achimota overhead na se ɔmpɛwe na deɛ na ɔpɛ recharge automobile sɛ cars papa ya ne border for efie na ɔmo nto na mo na bibia nkɔ ma me de kwabena wo so ɔdɔfo nyame nka ho ɛbrɛ pam yɛbɛhyia makra bye bye